I say, Japokrum hene, a silence, yan another ma, hina, or man of foot took a crab, said Japokrum dear, yet the smart sante, because Bacasman who say a baboy, a Santa Mababoy and a jay, is in a smart santa doesn't mean say, men another my problem, and no be our problem. Nanando mahina kwenya ekasai na nakwenya na okasai na die chale biswale mama nana betu ba no na nakasaya unity enkoso ehu dawro no boy eno no bi se na hemam ka kire san komo we na ya na person na diu san sem bi se na na person na kan ensem bi se na na ye engage ana say ye person na wo do ho dance na mama buru no nya bi do tom kotodwom na attack ene hwan we ye say asante hwan se ka dwa asoso ene hwan na fa so bi ene so Nana, and for so be any so. No more cassassa ya. You seen it when them say yes. Men are not penpunchu or pen cabomu because they are santil. We are broom. I catch say just a region and I stretch it to chimu. It is to bridge a pocrum near a blue region. No was so much santa mine. That's what one is after not just a woman. I was a riba. One was so much one soon be wa and when you cassette to trade. Nana, some way our kind of day. Yabu and Smamma. And then I hear. This is the kind of speech that I want from you, man. You who say yes. Oh, yeah. Oh, kasa. Oh, respect to woman. Maturity woman. To regards to everything. No, what me say yes. Or hina pon na say. Na man kabo mu ni asumdua ba. Na nya da bia na betina say with bomb. Shit. Bomb. Da bia. Yanya ne saa. Na okeka nsansem bo nyina no. E na ye nyina bo yensem ma na ye bo yensem. Betie amanato miam ura oti Japekrom akunyakasi eso na akoto na nanu bewa ha mpuasuman wedi kan denchia sronko efri doma edebra mura oni ne mani na madana se Oto nsa freye na nde twedi ampom ne nanan ebia na nsa manfo ba ma ho kwane ama nde matimi abeturuwa wa ha no e wa ase nsa no meka na enti enwa from insura afi otwem no emre kro ya betwem ko ne nuanom a be wo bo na ko emre a me ko no Muse krum na say na afranche chenchreche bi no okoso ni amba shefa we die mante no kro ni afranche na bi anko ye nyina na manni ni no o machi ye ti a o machi ne say se utie abakosema doma oni Japekrom usuru ye de onim Ini say ewura o kasa no o kan ni nyina ye ni say nyina old Ghana Empire ye ho ba ba hwe so na ayete say the sumbi o hye akoya sekramosum ni empe empenti etutu ne ye fa kom akodi boy mo say ba Ghana ha ye mo bi ye call akoma mo minister ntiase ama akoma mo minister ndi ye tutune ye ba anya na wanse obo esmeja ye ba bo maridie ye ba sunyane ye ba jama na ye wo ye no be nyina se no su kan ni papa akọ ye wura ama ye wofa ene ne bono ne na ohwe broni to hye nti na ye wura akodi France ho ama yeso ye wo ha yi enyina ye aduana ko prepope na no bredi ndi akonya mfie edonu nsia ne fani Tetma ka say afashi ima bida emra mba hapa ba
Westra Nye, na atoyerɛnkyɛn bi asi hotel mɛsɛ baayɛ ade a mempɛ na ne yɛdi nkɔmmɔ yɛsɛ yɛn nyinaa yɛyɛ nipa baako na ne nsa asase sɛ mu akɔ court na yɛnimneɛ asi enti nasrɛ ne sɛ bɛnyɛ bɔbɔɔ no ɔkura ni nnɛ wɔ ma aba ha a ɛda nwura ɛmfa akyerɛ me so abɛnna nwura ase ɔne ne man sɛ bɛ nyinaa bɛtie saa asɛm no na nkɔyɛ te sɛ bia yɛ obi a mɛsɛ mmayɛ obi na sɛ deɛ ɔsɛ yɛ nyinaa yɛ nnuanom asase ne bɔkɔɔ te sɛ na ɔsi kaeɛ ɔnyɛ ne deɛ po a na nka ɔnnua ɔhyɛ fa na ɔfa sɛ ɔkuro sopo na ɔkɔ akɔhyɛ ne fa no aba nkae na ne wɔ saa adeɛ wei anuadɔm ne sɛ sɛbio dɔmaa me ne bibi na mɛba nwura hɔ na ne hyɛ so akyerɛ m sɛ kɔ ha sɛ yi na bibi kora a wɔhwehwɛ yɛkɔfa bi ɛno ne anuadɔ nti wɔmadaba ase awie wɔ badaroma yɛmɛsrɛ bɛ ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛsi anyɛ dede no sɛbio bɛbɛkɔ so saa na masrɛ obiara so ayɛ ahorow ɛne haw no srɔ no ɔngyae yɛn nyinaa yɛ nipa baako nti yɛntumi nkɔba sɛ sɛbio kɔɔto koraa adi asasesɛm de ama agyape kuroma ɛno no nkyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ nnua ne dɔrɔbofoɔ ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ nnua ne dɔmafoɔ yɛn nyinaa yɛ nipa baako na ngye di sɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛka saa asɛm wei ɛnɛ ne de abɔtɔyɛm bɛba na wokɔhyɛ bi ahuhuro deɛ a ɔnyɛ daa ɔno nso so ɔntew aseɛ na ɛyɛ biribi a ɛyɛ akyire wɔnte ha yi yɛdeɛ n'ani prɛko pɛ mmogyaa ne gyape kuromfoɔ mmogyaa ne mpo asuman saa ɛyɛ abusua a mogya na ɛda yi mu no ɔntumi nsesa da osi sɛ papa no a ɔbɔɔyɛ no ɔbɛba na ɔbɛba bɛfa ne mane ɛde akɔ ɛntumi nsesa da ɛduru baabi no ɛsɛ binim bi o dɔmafoɔ ɛsɛ ne yɛ ntaama wogya mmea mɛgye atom mo so sɛ maba ha yi yɛpɛ kurofoɔ mmaa kora no bɛbɛbɔ ma wode bɛtwam na mo bɛntwam dodoɔ sɛ ɛbɛyɛ a agya menya bɔde ne bi kakra na nde bɛkɔ ahemfo na bɛfrɛ m na akye amayɛ dɛ maba wɛ wɔ nana anim a nhyɛ ne bɔ sɛ sɛdeɛ ɔsi kaeɛ no ɛnyɛ nnɛ nko a na mɛba abɛsom na ano koraa no sɛ ɛhyia house no ɛsɛ maate sɛ abɛɛfo so ntan ɛwɔ so sɛ wɔbɛhyɛ fa na mdeɛ na menni wɔ wo invite mo wɔ invite mo mɛɛ dɛ mɛba na nana no saa meka no nkaeɛ ma no kora nsi ɔna nana nde krataa aba krataa mi mu yɛ ebe kobisa yɛwura registra ɔwɔ sunyane a ampa saa nana de krataa n'aba ɛsɛ baabi a ɔde kɔhyɛ yɛ de ɔno ani nim ɔbaa menyɛ sure sɛ ɔde ne krataa adeɛ ɔde ne nka nkyerɛ ɔde ama m ha aduane ɔwɔ ankanyɛ ne kyerɛ yɛ ɛnka ɔbɛyi n'ano ampa yɛhu sɛ yɛwura ɔsagyefo wɔse adeɛ yɛ na nagyema badu na akasa no na nneɛma bi sɛ na mepɛ sɛ yɛ a wɔkama me o na tamfo ne wu no mani yɛ mu sɛ saa bi na mepɛ sɛ nana wodi ho nkɔmmɔ ɛde ma me
Ohu nkoma bi se wudi a emfa ntokwa ma emfa papa mu ma emfa tete mu ma ye nyina ye baako na mo hu say yes obi wo buma mu no na kunya obadwane asante a eyo no an wish ono pe eno pese wo join ne na enka bomu no se de Japan krom hene kan no se wo ye obi wo ha na se wo soma asante a eno nkire se mem na dom ahene frem me nko eno nkire se me no obi wa se me nyina wo bi region ye penkoso ni puntuo ye de maman no na man na ye dai ye buru mema koso me puntuo de ama me krom yutu na ni age me krom puntuo ba ho light ya manya bi ekwan ya manya bi eno na kire se yes nana waboa it's not that speech we say woman obi anu woni asem. This is the wonderful speech. Egofo bi brebe kasa na Japan krom di kan Japan krom hini di kan kasa ye ntina amana nkata bi so who say baby ade kone de hon wontimi nka because ekro no esuma santema for so many long e de hon de onko gira ko kasa asem bi say di ha obeshatawo. What a simple futua, what a man was a simple speech ya. Men another my him wofa. I can simple cram who say yes, say the menana or cassa with. And so there's a median swajo. Because that's Santa Bronto Corner where I say confusion in and another way in a wing. The papa and punts one and cost so. It's in because who put your saying on who you know, when I say yes, Nana, near Twitcher Master would take it. Efe na akono etimi hweachi meni we ba ko meni we yesei meni we yesei fa so bia ni so wana what matters pan punto ni nkoso a obepede amakuru enu na ma ne yefe enu na ma ne yede na ma ekuro no enigie ni nkoso na hini na wudi no o ma foje wutumo etu tam that kind of speech bi say ya nana entu kwa mma ukudwa bunya bodwa edwa bokase na unya kwanya kasase na kasase ya mprenu prensa na yete wani eni agese ya na kasa onpento kwa dabi na yehwe na sa attack ena da bia na attack asante hene wo kasa no amfa asante hene di amema untimi nkasa na kasa ya mamma asante hene di wan kasa wo kasa boko wo kasa hwehwe wakasa butu obie no ni asem efe akono nana no bi ni yehwehwe enu bi na yehwehwe na nyantokwa be kroti ne confusion be kroti no ena mema mwa hini na ya akono ena mema hini na ye fe da bi ne mom kabo mu no wodro na de be kroti ayi no ena mema hini aye soronko etine de ye nana aka speech ya akono a adusua woman kasa ena no yesi ya mo asante di ya mo ho dabi wakasa papa esem se na jiba badu edi tu dwata mako piemu wo Japan krom my hene edi na fa hye 25 odi na fa hye na we celebrate 25 years in stula nyama na doma watere kunya for 20 years oto na nsa fra hum ne nsem okekan no ebi no awede ya bu yansema me na ya pagya tunmu wacha se waya ade ama benye de emhata today Steve na wuhia me a be subscribe we no ma share we no acha wadwo comment section ase be se ha abote na sundue kwaso baka to se ha yesu bakwasem Ghana mamre chief sense ya hefo nkomo ne edi ni ha se enam amamre ne amane efenti no na ase tutu ababio na dawo ma wo ma hini adu akire ama sante ahini akwa akire ni ntino ya tena se pese ye bo ehempon ho dawro ahema mo ne pofo omudwuma pa ene kwan amofa so di omamamre na omamane ene omahini no ene yetna ha ne di hu nkomo eti di hu nkomo se ya eya mane haw ye bo bodi a eya mane tete eti ye comment section ho no na wacha wadwo asundue ene abotere ekwa so boko ntokwa bia anim ye nyina nya bi dia to ye de yekotodwum be ka se leader ini se boutique se bra leader ini se boutique sales ne eda so ekoso wasmasi atale papa na wo pa hye de ho na me kan famo o wasar botwe school junction ho a before so bedo binim sambod no obo ho bagaya me sro kwai e kwati je wodem so kona bo hemam ka kire din this time to ne chim tin has ne better what has not ko digibi na da aye ho la na da yo Minu be shede bia e wo to this TV. I do she papa bi bro fo nya mabrahima amai mam ka sha amai mam fefe asante ma de she bro ha fo de she na ni minu be shia e wo to this TV.